bibia fine. Okay. Befa, why? Onzo we Nyankopon ba o. We Nyankopon ba. Oso Nyankopon ba bia nsura de. Ehu enka osoro Nyankopon ba bia ho. Obonsam de oye pa na otimidi nyaw ni ehu. Nti ade ba akon ya oka kire wo ewo adwum se wuntimi nye. Nti odi ehu ehye wa adwum a no wanyam. Enu nti na wuntimi nye bibia no because uye ohufo. Ohufo bia no Nyankopon kra mpena asem. Enu nti na twiremu no. Ohya ase o se asumdie enkan. Yeni anim kremofo nso ewo saa. Asumdie enkan o se enkan nso. De nti asumdie ni se opese unhu se de wo dwini ni nyina no enya no ne hia no. Se wutrim wakomam obi bia benya asumdie. Nti se twere ne ka asumdie nkan a eye bebre peace be unto you. Peace. Peace na asumdie na semne ne se usi kasemu enya asumdie. Onantie mu enya asumdie. Wapamudin mu enya asumdie. Adwuma bia wo ye no enya asumdie. Enti ne ka kire ho se asumdie enka me emfro soro gina nkrompo nchen. Ka kire ho sa. Peace be unto you. Enunti wona mu nim kire mu paa no. Edurumre bia na asoroche ne bo na esiafo ne tip eponim na epone mafia wo mu na epegya na ekọ na eyesei na kyese omu kikem pasamre na no makikem no on say Bible beka say na Yesu ada da bi na Yesu na you no na ede nko ede na nko na ye nyina ya ti boat mu na insuo bogu yeso na eyesei ede nko ne on say Bible ka bibia na Yesu ada no eya na nkofo ntia se nyese no wada te se wada na ho because boat no no nso timu bi na oti boat ni mu bi boat na asroche ne ye mafia yewra sorry o beje yen o na Yesu ada no ahyeda na o steady na opese ohu ekwan a atuafo no omugidie ewo mumu so omu ye hufo so omu wogidie anase omu ni nipa no kra nam no omu nhyeda hu nipa na omu ni nam no eni nti na o hye da ye te se de bia wada no da bi because no nim de na ebesie because boat no me say what na boat mu pen ana what na koduo mu pen obon se koduo no se hye ase kra wuntimi na tete nso boat no kra nti se na ye boat no da bi na ye boat fia bi o na nti se ne boat no ena atuafo dumienu etitim na hifa na wo kwa akoda wo de hwe na tete boat no Jeff peye kanu ni bi etumu mai na nkofo nhwe ade me kire wade ene because na 27 enche na February ewie itimi busa wo se ade ba akọ obonsam di nya ye paye ehu wana no muti boat no no na yesuafo dumienu no muti boat mu ena pono mafia wo mo kikikikikiki na bo na nso na tuagu so eye dan nka obesori bado sheda no aye din na ohwe mo ena na oka ni trim ana nkofo ekura omu nim nipa omu ne namana omu refi se mimi ni Yesu nana ene na nkofo ekirechiri enti omu ni gidie se ometimi akomande keke because omu nim ne namana omu refi se omu papa en omu nam nana omu refi anti efedru ba bi na no ahu se ade no ma mema ebe ha adwen nti Yesu sorry ye no da bi pe Cape Coast for koduo ni bi enye wi o hwe ma no sorry ya ade ba ko ka wan ka se ade ntina de o ka kire epono ne se peace be still. Peace be still. Wanka bibia o. Yesu sorry ya o hwe pona no za. E obia ngina ho nye din. Enye din.
asumdie gyina hɔ ɛkyɛ sɛ yɛ obi wɔ hɔ a n'asumdie ne nhyɛ da nyina hɔ papa obi wɔ hɔ a ɛne n'ani agye ɔkyena na ate afa so ɛne asɛ n'ani gyia na biribi asa abɛbom ɔbra no ɔnhyɛ da nhu ne papa. I don't know why I'm saying this morning. Didn't you America? Because minimum be a would see me. Ne ninja, why depressed? Ne raho. And then I mean qua dear. Obi a con any mon qua dear. Minimum settle be na I didn't mean aday. But I now read Fisa Union Crumpon Bana. Psalm 82 verse 6. Ose na munnim samuye nyankopon ba munnim samuye osoro hene no ba munnim samuye nyame enti uye nyankopon ba no wo tumi kyan anto anyama nyankopon ba no wo tumi kyan abosom nyina because uye osoro hene ne ba enti adenti na sa wo papa ne nyankopon a eya na usuru ade na usuru obra time bia obeba wo nchen bia wo se asumdie nka mo ene ka kire wo se asumdie nka me osoro nyankopon asumdie de esi ni nyina no kaisa oni osoro nyankopon na ti boat ni mu enti onim de wo ka enti e mani nya uhu. The only thing is to activate the power in you to me bi kutaw because we nyankopon ba to me na kutaw no ode amaw adua wo mu ekutaw enti menhwe se obi ye bintu ntimi nya obetimi aye enu nti na de bia me catch say obi a obeka catch say untimi nye no catch so omia na no because wa hya ase a wo ye dada ema obi a bu abam wo wiasim ha ema obi a nka catch so untimi nye eni kwan say wo dictionary mu na we de me ha ho na jai da bi ujai dey Udia so bejaya, that is fair. Also bejaya, maninjai no njai no miana no. Bakacha on se meye. I adiena wo ton na sasye be dindie. Carpenter adwuma na wo ye na dindie. Na no be me baba could be student oba me ncho se nana. Enye easy o, enye easy. Ye bre pa o. Ye sua dia din adusua na nam se ane. And I'm saying, na say school, we win him school no the Eddie. And I'm say, Eddie 70 years. I'm in commercial pum. Eddie 70 years. 70 years in each say. Baby, I want to know for about better where Tremo may we and today and a chess I want to mean we. And I'm saying, me. Me so my student pay you. Baby, I want to matna hopping. Me ye. And to won't submit me a we. And it's an no pay person catch and say, fa ho ba won no metimi atu fu ye. Fa ho ba won na o meka so betimi aye. Fa ho ba won na o metimi aboa en fa ho ma won na o meka so wuntimi nye. Eno na ma Ghana ye duru ba bia ye duri. We de entimi nye, we de ento ye bo ase, we de daben, we de tisafe, we de sene yewu, we de na Yesu aba. Sa nkrofo no twu firi omo ho. Ne bata won no metimi aka tell say, memfi obi a. You can do it. You are a child of God. Me san your man na mitie. Enti me nam fofo, mia na matusu. Enyo bia na mefa na damfo. Enya nkomo bia na mitie. Enye didie bia na medi. There be enye book bia na me readi. Enye bibia na mehwe. Masheda ye me life for said de be ya. Enyo ma emfa mfaso mre me no. Me nsoso so. Enti na mensem bia meka no. Me kam wan hu say ye betimi aye enti ade enti ne ntimi nyeye